kan o nyini mesrɛ pese obenante ene na one mayo agye na kwantia sumase mesrɛ me ba na ene se o kachire no se papa me ho ba bi wo ha me ne gine ho je na ho ade ma me a me gina so aye na ho ade ama na se me hu na mantwea na ye frɛ me anaba ne mayo na gina esumase ne de e boy me so me pese meti bida unsa awadwene enyini se de na odwene kane ne mofra dwene si a wanyini de meken unim me pese meti sade ne bi da meti bibia ebe makoma ato me yemo papa nipa sumesi ko gina wari amame eno na me peti anwasi papa me da wase no futu papa se uba nka meti apa se awale pa o ma adwum de papa nka me da dwen sa dwen ni mitim kwa esme tnas na misua amamle ne amane no se de be ya me hu mana montu papa se nka se aware ana se emasem meni so amene oti ameka se dia papa na mi twantro sa adwene kwa ni mitire yo waka ejina wano sem ye fie epie wono wa ba no so aso te dia waka no manenye saa ti bibi fofora ye mate yes apromache kuma hene embele kakere me huni se wa hyase egunsa ewo kurom ha esre nyese ede no form so be che no nti ebe ya kede opase wo di ja no nka twesan ne hwe embele we nimi se obokoso egunsa amanya na me se me kachira apromote me fuwa de abura twe e ka no so ebe ya nka yema nana embele kakra bi na yenhwe se de wasi ahya ase no saa no be kona mo na mbe kyerɛ me nyansa mo na mbe kyerɛ sɛde a me nsi hyehyɛ me nnwuma mfa wa me kɔpem sɛ mɛyɛ deɛ me ho bɛtɔ me nyanya ya me nyai na ɔhene no mfa ne ho ni da fe kura na mbe twe na so deɛ mu aden wa wo deɛ so obu adu no kɔ na deɛ me pa sɛ me yɛ no kɔ tia no kwan kono me mo dibim ma fele mi trimu poto ma fele kasa nsin de me kan se me mo dibim facha me me mponso akoma ena me die kira ma me yɛ sɛ me yɛ ti de me kan nan se ibibia fruit me facha me se me yɛ me ti ma pouch de ya na so on se ma ba fom odo asem so de wa on tua facha me so wo ya wet ma pamacho dia on se me nya de empacho sa na so ma yɛ bibia me pacho me so on se manu me ho me fla ko manu me pacho de facha me ti dia ho na pacho oh so on tua se me beto so one friend say one aboaje eto no me nya abotre amusem de me hu ye nti no ebufo bai ama me no mi no ntam no emu ngo sa enso no wase me pa wacho na no bi acha ya empus wa beto se me aboaje to ho a busame
Bisame. Who me na only me di shim. Afe na beka chem se opa macho. Akono. Akoma mo asem sanity. Odo asem na yakoma. Unno obi adobe bia amfa ho. Nemum se odo obi na wakoma di nipa na chi nko ade a. Bibi obi bia na eka ho. Ena mami gina so am de yesa. Na odo obi a yemfa bufu ene nipa na ntina. Entima ye obi bi kwampo enti wontimi entie me mpomanu mu nsem. Aden. Ntwai. Pacham. Ntwai. Oh. Ntwai. Enti die pa na ma woda twen ho so beka chem se opa macho na de we ye wanya de e ba ne sen. Obisa. No kre. Aboaje e ba me nchen. Na wala to me ni se de mehu ye no na entesa. O cheche mu ina atwem. Na nchim no mu se no kre. Me di ba kumachi. Tina na wo se me nya abotrewo e honom no. Na me di nchim mu. Na so ma nchim mu. Tini wa trema se wa ka me bia treme. Kuma na mu di nya no wa ka treme. Amma wo se me nya no ma nya de. Tawo se wo de treme. Enti senke nya aboaje ne ba beka kire o se de obehu ye ntesa ka besinne. Unkasa me ho na wonenam menim na se me fra kwa wonfi me. O kire hu gu me so. Enti wa hwese me na me yesa akwa na me na obeto so oba foforo eni mi talimu sa. Sanka woni nyi o. Ene woni nya oba ne yetalimu. Ne yete ho na ase ne yetalimu. Wonte baby na me so metim baby. Mate. Ya twe kwa na de mechanism ade me phone so atum. Pachene. Na yesa antra se de net kanena. Mate. So Mate. tisi no. Wa dia tum se oda chame. Me see you mate. Me dey acho. Kono. You what the infrakum. Infrakum. Mate. Ai. You intino. You best ma say share you. Se me nyamre nko de ade. Ah. The fro kwa na utime ba. Na de okay de onyamre so onyamre de homo. Ase ya aboaja me cheche man chewan ka nya akoma na me nkasa ntimi so me nyamre me ba. Na se uguso. Ukura obufu na em. Debi me nkuta. Na ba fomu se me pa ocho. So it is. Sa asem no kaka na shimo bufu aba fom sesen. Aba fom sesen se ma ba fom se me no ka aba fom sesen. Yintwa so. Mate. Yintwa so. Le be se she. Njidi se obeba. Nya ho amaba. Ka chem so obeba. Unya ho se. Mate. You mate me ba. No ka so. You mate de dada akwara. You mate me ba. Onokwa. Say, DSC. DNS. Kase DSC. DNS. Me se kase DSC. DSC. Na sa wo yon kwa aboaje we ni pasa. Nene na bi hu aboaje. Ado ayede. O me ho dwiri me papa. Wonim se me koya ba ma wo se me kwa akopa acho. Ye da na edi hu nkomo ye. Me duru ho a aboaje ba ye adwuma ni nyina o. O ye adwuma nyina sese. Hwe. Wa kwa ko chiruma chen sese nye de wo dwen na me o twem no hu me ni edi nkomo keke na chese. Wa fale. Yaw. Duru no kwa na pa ma chonam se nya hwe. Ye. Nya na mba se mbe pa chonam zize. Nene ne jaji sa fe de wo hu. Yonko amene nnam. O yonko ye yonko. Aboaje. Wo ye ni pase. Sisi ade o hu ato. Come in my. Disi aboaje na hu nipa bonini no. Disi ado ba ye de na ama. Men ka so ye nipa bonini. Pena na men pena gudi. Disi ano mebo on pena gudi disi ano o pena gudi ana. Debi lady company ya de beto so de yense kan twa ntimi debi. Ka cha aboaje se me sire no. Why? Na so me dana se bebre. Koda na se mama. Me ngoda na se. Usiana na wa waka. Ina se me se ni wutie. Na okoka no memi ko bi. Ti usiana na wa wada na so ai. Adwuma ketuwa we amade ma. Adwuma ketuwa. Se. Mama na me ko aboaje wona enye wo nti na me ko ho. Enye wo nti ye won koma papa bi di. Nti ma me ko aboaje wona enye wo so man nti usiana na wa waka wa de. Fa no dwo ko to. So yo chire.
And you what? Boy. Feel baby. Some baby. Oh, Baba, she should move. Say, I say me, and I don't know. Can me see in your bottle? What to who ben fear me? I didn't buy him. Acquired over Pabu for her. The boy for us will be Sam. Say, then I want me know in Temunti and to what me to tuna about few honor. And I can't yet. Me catch and say, oh, yeah, madam. And you know, so your penny. What? Then or the back dream. My kind of sign to us over funny sign. And I dream of you know why. I do kind of wound for you. When you say, dear, me through a crying a boy for we do at them, only what them, one car, 1 year or say. And to mention money did my answer. Now, only say what they can be a toss will be a man or by dream baby. I do wave some yana baba. And today, Nana Baba, very sure, Eden and move. And a wild tears in the boom free. It's a cassable in a coin. I ain't kind, men pesa then. Men pesa, Mr. And for Manco to a how be patrol. Ebia win and the boom free. The best be a minimum de obey. We are men no one can see me. Missy and Wabutre. Chinchina. Would they want the upper saw yana way? Yeah, dream is from Honka. Into a Japan, into the crack run. Shame mamma who be man. Beffy what be it day. Oh, hear me to whom my back. Say, Woofy and I say, Mamma, Matty. What's in say? I saw Nakason, Mamma Phoebe. Matty, me, my hobby. Well, dear, no, ya cash your own peso Betty, and ma now oko, and ma now oko. Do ya such a thing? What can I say, my dear, to see a castle? Oh, Jow, Pessa, now, as a open so shed and now, woo boo baby food. Wait, minim, and name Sena, Nakuma, and near my kama, and an the buonfu. Minima sama what's in here, as a nije when you more, the buonfu. Nakanim do obey. Yeah, man, yes, I will to an amobia, Jimmy and me, and your own crown. What? It's another pan on my felicity. I fell. And the way, dear. Yeah, so one yardie. I can one yard, me see in your bottle. And me pemno. And prepare, sir. What does him say? What can I say? Men pesa, dear. You know, look at oh, I'm so fear the same for no fear. Say, feel as well. Uncle Jam, I ain't kind. Uncle Jam's higher. Ujebu, what? I'm in Koja, Mimula, I'm in Koja, Mimula, I'm in Koja. Membesa, Membesa, Mimula, I'm in Koja. Jam will be true. If you did on I. Oh, you must move. Mommy, now what to say? And I don't know say. Mommy, my feel what the me, ba now my baby. Now, Papa, wait. Of course, it's you know, Mammy, Mommy, what, Papa? Mammy, the Bantaman can more. Say, near my best say, oh, in a mammy, now, house. What was the crowd semi quiet? My back. What? My back. Oh, I only say, that's what it's your Baba. See a power with Tiffy. I'm a few for that.
Mam, me papa, me call so, me no aduane, me kosuja, me kwafo, ma bre. Was said here. So we for the man go see them, never say can bring. Oh, my dear, oh, papa, who said my ba, or ba, my beefy. Wow, dear, what dear? When you're there. I basa say. Mam, we call Bantama. Here is a walk as a man. So, Karina and Cat, Papa, I have to say, why? Papa, that's a me. Amaji. Yao. Fachamote. Na onse be me bien won mo a eni epe eni enai. Otase. Eya se odoba. Na wa koto se bia oni be mafofo. Eti baby. Onse basa entwai okrompo na anka onfa na ho so. Na sanka me to me boase. Ne mo me di makoma chi. Ena me ye de sese me. Ti de meka no se facha me. So ya be ma sala me ya be me ya. Wati de me so me kana se. Sisi ano. Jide na wo me ne ntem no. Me nyin se sa jide no betre ho bi. Ne mo no. Sa wo ba mu so a sa jide no be sa atena. Me ka ko sisi. Ena mo so na sa ensem we na aba. Enso so ko na nim na no ko kasa. Obete wase. What's ase? Mane hunu se de me na me ne wadi nkomo na de ha me na mai de maka tron. Esanse ma fro ene wadi nkomo apa ocho. Se de me ye no entwai. Nti facha me. Ne bo mo de abo no. Odo ne nkasa ma me. Yaw. De me ne woni asembia. Me ne woni asembia. Ya na na ye me ya. Se enkombre nyina me anam kofa asem wo nyina ebae. So atiase. Minim se obian so eni kumade hia no. Ntina de oye ne be me bia be sa. So atiase. Ntina wetime ne akono bia kra kasa no. Eye. So makoma to me yem. Misi de miso metime aye bia fa ho bia no. Miso meye. So atiase. Awade onse odo asem no eto de bia ene yakoma mu. Sa ondo ni pa na do be bia na mfa ho. Ne mu so akoma di akiri na odo wo ne mu dia bibi obe bia no eka what I say misro akono be oba bia se ye ka oda makoma so yi se me nsuro kra nka oyem sunsuma ene nante sanse odo no akodim ti bibi bia me hu se oye no se me ko hu na makoma yemia eno na ma me gire mu a me de yes ade no ti misro ono na nkasa ma me se de me ye no on fa chem na ebisu nsibi me hwese me bi nsibi misro na oso fa chem me go so pa ocho se de me ye no ma anye ni me nya sa de bi Wakanesa Matia. Nene be kasa. Afi zumi de bibia fruits ni. Me no ni asembia ni entem. Se ni eteta dana. Me ne akono bia so be kasa. Dio se mi ye bia no. Anamo bia se mi tu bia no. Me to afa ho. kasa Ntino ka wakoma to yem. onu da me ni age wo ke be me bia kan beto sa na me bufu ya ka so befu na ka ye de hia ye be twe ka ko yentokwa enso o me hu se me ma asem e odum odo abodum o me hu me makra we ndase pa Asembia no create e chibia no sa no so yem. okay Mira. Ada hume. Ah? Oh, bawa hume mwana ama onenye maba. Batase. Asante bema. Asante. Mira. ya puma we Masman so mai hwa omna na bedidi. Me ba yenye no. Me ba chache. Ehi na akwose. O busam sa hena mkoshe. Se me ba ya che. Wona wo se mbusa sa hena akoshe. Otimi ehwim. Wo so me nan.
e ko busu menum afi no aba na wo busa me me ti fie nse he na mkokọ hye Ura wo kasa wetimi hwim a na se kwa me kọ ye wonim bebi a me kọ ye ala me baby akwa ka cheto ko di busu me nan Ura ma ncha nkanye o ha hwe apafo no minim sese kokokoro gu apaso a ye wia mankwa nkanye kura nnobaye ne sei ye guafuonim ye nya adwuma o enyem ko anopa awia numre ye gina wo mo so enya adwuma do ma ye bi papa ma ye bi say adwuma no wa nwie na no ajapoma no ba behwe me na jesem ba bedi na ajapoma onim bra me didi say ajapoma nim bra me didi asem wura maba o ba ne say ti bra o didi na mini ho ese maba ne de e wo say sansesa ono ajapoma na mra me aduane ni sani senti omra no ma aduane ni ajapoma na madi nsem a boso me nan omra ma bibi ni ajapoma ma ya me ni di so so ko ya ko hye mu no so munya nwie ya ade cha na pa sanko why men sanko he sanko ko yi mu men sanko he so munya nwie ade asam na me keken na he na wo koi me so ho madi wachi akra mayira kwan ade na mi hu ade cha me men sanko ni baby akobi mu ba ne de ba maba mbe na wo ka che asuma ne me kan de menti asiro ka bibi papa bi kire ni Disi ane ya na kwa kusise. Na si egu ho. Egu onzo ya kasara. Abema wo ni oba nya asema tese. Musa na wuntie na ese. Wasi wagina ya de. Ebi o. Wo. Wasi ni gina ese untime no ntena bi ma na asese. Debi me ka mani aboaje asemi. Wabato semi no bi gina ho de busame mpu. Gina ho na busame. Na me nkyere mu nkyere. Wo de wo bufuo na wokọ. Na sa na enu obatena. Uni abotre so betwempa. Ase misi mi huni se ebia wanya enuhu. Ntini kwa se wonso wudi wakoma echi. Sai ni bo fu ka na nti no. Wo gina so na nya asema na asese. Ti. Minyawa meyo, meti amada me ho so. Bema akokutua so de ene ya bufuo otena no wayi wonsa. Na ko bedufu mi da bi o. Na fa me ho adwen. Nti akono bi esi ano. Wo kan sese. Se me kan sese o. Nsuma mani da ho. Awon mani na me hwa ade. Nti ni je ntime ne ntena bi ma no ase ntime no ntena bi. Men ka se ntime ne ntena. Na nso me se mada me ho so. Adi o papa so nkyere wo bebre. Asemo. Minimo. Ba twetwe me o. Ene he. Isi ame pesa obadwunu bi mi amekọ na ọka che nse untimi ne ntena bi. Eno anu. Hey. Seda. Me de mabu me mo bi sese. O cha mi ti den. Enton kwana so. Mette so. Ni nyina ankoda. Bibi ato nche ni nya abotre. Me nya abotre ma no. Men ka se me ni mi chai. Anasisi. Me nya abotre ma no. Nso me hwe no. Yenkwa abonti mo na me nkotre wade. Yanko me wade bi di kire abonti. Ade. Yanko. Me dem se me dem pempena de na mpe wade ade. Me do ko papa nka fu mo na ko hwade. Yanko na ko hwe. Dede, o de na. Oh, so usentia.